Assin Papa. North election no, ɔpanyin adi kan de fapem no ato hɔ. Na me mɛkasa fa ho sɛ obi a meyɛ clergy, sɛnea mehu no afa so from the clergy point of view, That's right. because I'm not a politician. That's right. Mehu ne sɛ ɛkyerɛ sɛ yɛakɔ yɛn anim, at the same time yɛkɔ yɛkyi. N sɛ nwanwa. Aye. Ne yɛkɔɔ soɔ no, ɛkyerɛ nka nkoro bi ana ɛsan so kyerɛ akyirisan bi. Ne nka nkorɔ no ɛne sɛ nnipa no a ɛto aba no ɛnya kokoduro bi sɛ wɔn mo de abatoɔ no ɛbɛgyina nsɛm bi so de atoto nsɛm bi ho a wohu sɛ wɔn mo adwene mu, nipa ɛto aba no adwene mu ebie ba a ɛnte sɛ kane no so ho, firi sɛ wotie wɔn nsɛm a wɔn keka no a, ɛkyerɛ sɛ ɔman ma n'ani te ba ɛfa politics ho. Ɛnti sɛ politicians no upgrade wɔn ho na wɔn adwene yɛ wɔn sɛ sɛnea nneɛma teɛ tete no saa na Saa na ɛteɛ a. Ɛbɛdu baabi no, obi bɛkɔ politics ma yɛ disappointed ma otwa hwe ma kɔfa sɛm aba. Nea ɛtɔ so bie mu no, anyɛ me dɛ papa, firi sɛ ho sɛnea sikatua basabasa a ɛwɔ mu ɛne sɛbi campaign no bi wɔ hɔ a, wohwɛ wɔ messages no a, nneɛma no bi wɔ hɔ a, nokwasɛm ni, wohu sɛ ɛntɔ asomu papa. Ɛkyerɛ sɛ yɛamanyɔfoɔ no, ɔmo nya nte nneɛma no bi ase so ho. Ɛno nti no, mɛsrɛ sɛ amanyɔfoɔ no ɛntena se ne titiriw NPP, because sɛsei nneɛma a wonim, ɛno anadwo meda hɔ anam sɛ mepɛ sɛ mehwɛ eight basic measures of measuring good governance, sɛ amammuo biara no, nneɛma 8 a yɛde yɛ susu dua susu amammuo bi a obi buo na waka sɛ ahɛn ɛdi mu. Ae, na me mebɔ nkɔnten kɔhwɛ NDC mmerɛ dodoɔ a wɔde adie nyinaa, wɔn mu no adi ntwo wɔ ho. Mede bɛtoto NPP ho nso, wɔn nso adi ntwo wɔ ho. Enti na deɛ anidasoɔ wɔ yi nyinaa bɔ pɛpɛɛpɛ. Na anidasoɔ no wɔ yi. Na bàtɛ wo eight measures no, obi wɔ a wɔtie, obi afa pen, afa paper, susu dua no yɛ deɛ he? Yo. Because mbɛdase pii. sɛ woka to hɔ saa na wanti mu a, obi bɛtie a, ɔse na papa yi deɛ no wɔkan ana akɔyɛ te sɛ a yɛbɔ sire mu ka. Ɛnokorɛ. Aha so yɛnyɛ ne saa. Ɛnti wo deɛ wonkɔ mu koraa no a, ma bɛbɔ yɛn bɛɛ mmienu bi wode so bɔ na eight kyerɛ no nyinaa. Saa. Ebi a one this Ah, yo. yɛntimi ankyerɛ mu koraa a, ɔmo ade bɛkɔ Ɔmo ade adwendwene bɛkɔ adwendwene. danse ebɛgya no hɔ saa. Meda ase papaapa. Meda ase. Deɛ watie me paa, wohu sɛ nea mesi tie ɔtɔfe akɔ hɔ nti wonim sɛ woanka no saa nhwɛ anam de nkyerɛmu akeka ho na Ah, sɛ ɔsɛ nkyerɛmu no ebɛtumi aba ba yɛanhwɛ yɛ a, ebɛyɛ nkyerɛmu no awie no Aye. na 8 no. Wahu me, wahu Ah, me, sɛ me wahu sɛ me. sɛ me papa no. Deɛ ɛdi kan no ɛyɛ size and the strength of the economy. The size and and the strength. Strength of the economy. Sɛnea economy ne kɛseɛ si teɛ ɛne Ɛne n'ahoɔden. ne n'ahoɔden a ɛwɔ ɛbɛtumi ame aka sɛ wɔyɛ good governance. That's right. Yɛnkɔ Ɛno ne deɛ yɛ nyinaso a yɛde susu aban biara wɔ mmɔden mmɔ. Obi yɛ bo atwerɛtwerɛ. Aha. Nea ɛtɔ so bio no ɛyɛ security. Na security no, ɛwɔ detail kakra, ɛwɔ various aspect. Yɛhwɛ security in terms of health, health, in terms of food, food, in terms of environment. Very good. Sɛ ho And it's environmental degradation. Of course, sɛ wohwɛ a, kaa biara bɔ mu toa so bɛsi 10 a, na emu num ewusie na ɛba no nyɛ ɛkill yɛn gradually. Air But pollution. yɛhwɛ air pollution, ɛsɛ nka police ɛ deal with those things. Ansa na land degradation. Of course, ɛte sɛ Galamsey. Galamsey. Nti wokɔ ɔman papa biara emu, nipa ani abere sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo de ɔmo man kɔnkan a, these are the measures a ɔmo de Ɔmo measure environment, politicians ehu sɛ there is a good governance. Yɛnkɔ yɛn anim. Aha, afei deɛ ɛtɔ so bie mu ɛyɛ unemployment. Ai. Ɛno deɛ de ɛtɔ so mmiɛnsa. Na panin bi yɛfrɛ no Atehuapa, Baso night club. Ɛna deɛ Atehuapa. ɛtɔ so nan ɛyɛ access to justice. Sɛ ho wodeɛ hwɛ too much delay of court cases and injustices a ɛkɔ so wɔ yɛ court. Justice delivery system no delivery system ɛte ɛyɛ sɛn? so poor, so poor to the extent sɛ nnɛ enipa nfa no ho anto television show ɛne radio show a enipa bi acreate ɛsolve problem a, na kyerɛ sɛ nisuo nko ara na ɔman no ɛrekɔ My soɔ. God. Hwan na ɛka bi ama ɔne bie adeda mfikyi? Enti nyɛ nwanwa sɛ nipa no soa wɔn ho kɔgu asɔndɛm 24/7 seeking favor. Where is the remedy? Ei, wɔma yɛdi yɛn nkurɔfoɔ hwam o, ne yɛnhwɛ yie. Papa, na yɛnkɔ Onyame anim. mpɛ saa. Ansa na papa bɛkɔ n'anim, yɛmmɔ so mpa aba so sɛ mehwɛ dwumadie a me nua bae, ɔhene yere, Ɔhene, ɔhene ni. Ɔhene ni, Akem Ɔda adehyeɛ a wɔreyɛ no a, it's getting a lot of results. Sɛ manya kwan anhwɛ ne live koraa no a, mekɔ Facebook, Facebook. na makɔ tie bi. Wei nyinaa megye di sɛ justice delivery no ɛwɔ hɔ a, ɛyɛ adwuma ntɛntɛm a, Ɔnha ne ho koraa. Nko ɔnha ne ho. Ba ɛnnɛ yɛ temamufoɔ prefer sɛ yɛde asɛm bɛba radio Na so ɔmo ama ba sɛ ɔmo nya ɔmo results. nya That results. is the point. So thank so you, sir. beda ase pɔpɛ yɛ Thank ɔmo nya you. results no so sɛnea And thank you ɛteɛ to quick Sumpa. results. Mo yɛ adwuma Oh, pa. na nea na ɛha adwene ne sɛ wobɛhwɛ ne bi a ɔmo tete ɔmo offices a na ɔmo yɛ ne dawubɔfoɔ anya problem sɛ ɔmo yɛ saa show no. Me ka me a ka mɛpɛ kwan bi so na ma legalize no na ma akwanya bi a wɔn a wɔyɛ saa yi ne ebɛtumi asɔ wɔn asene radio bi a bɛyɛ saa bi a de asupport ka wobɛhu sɛ yɛbɛ minimize problems ne bebree wɔn. Ɛkɔm ɛyi ɔmo a ɔmo hyɛ ɔmo akɔnfo dodoɔ na through this kɛbɛkɔ fam. Ɛkɔ fam. Nea ɛtɔ so enum ɛyɛ secret and public corruption. Day to day corrupt practices, ɛno nso so yɛ adeɛ a ɛyɛ nyinaso a yɛtumi de susu good governance, amamuo pa, sɛ aban bi bu amamuo a amamuo na ɛkɔ Wɔn a n'anim. wɔn tie yɛ no, nsɛm a wabobɔ so yi, wɔn nfa nsi nsɛnniɛ ni na wɔn musa wɔn sɛ NDC twaa mu sɛ na obi wɔ hɔ nom a NDC twaa mu na osua saa 2016, wode mfie 8 ka ho a, ne mfie ho a ebi a saa mmerɛ no yɛ 12 years. Eti adeɛ baako a papa mɛmo atoa so ehu paa ma NPP sisi a, Prince, ɛne sɛ the new voters who are going to vote on 2024, they did not see John Dramani Mahama's amamuo. That's right. Nti wo ka kyerɛ no a, ɛnka no. Dabi. New entrants a wɔn wɔ mu a wɔbɛto aba no, the new voter no, wɔn ho John Mahama amamuo. Dabi o. Deɛ ɔto ma John Mahama mfie bɛɛ 9, n'adwene nsesan. Dabi. Deɛ ɔto ma Nana Addo a ɛnɛ yi wadu ne ho. Wanu ne ho. Wɔdeɛ kɔ so na yɛwɔ next year ɔmɛ mu bɛyɛ dɛdɛ. Yɛwɔ nsɛm bebree ka paa na ɛyɛ pɛ ti deɛ ɛtɔ so enum no yɛ enum no open, public and secret public and corruption. Secret corruption. Corruption perception. Corruption perception, the PCI no. Yes, the CPI. Afei nea ɛtɔ so 6, effective, free and fair operation of state institutions. Aya. Ɔman biara, wopɛ sɛ ohunu sɛ aban no ne mmɔden ma ɔkɔ nkane a, hwɛ sɛnea ɔ strengthen institutions ma ɛyɛ adwuma. Ɔn interfere. A ɔinterfere na wɔn mo ankasa nso nyɛ adwuma ma party bi so Na ɔmo de wɔn party nso bi te ba. wɔn ho. Wɔn ankasa te aseɛ sɛ Without fear wɔn of favour. Without fear of favour. Enti sɛ wohunu sɛ institutions no ɛyɛ ayɛ coloured with party Party. colours pɛ, na kyerɛ sɛ wo aban korɔ no wafail. Wahu na wafail koraa. Ɛnso Aye. Na papa, imagine sɛ kamema wobobɔ wobɔ 3 so a, ɛgyina yɛ ara me se 8 no nyinaa fa to hɔ na baabi a deɛ ɔde ato hɔ yi, ɛno kwan a whole program. A whole It's a program. whole complete program. Ɛnokorɛ. Afei deɛ ɛtɔ so 7 ɛyɛ rule of law. Rule of law, ɔho wohwɛ sɛnea mmara yɛ adwuma fa a, mmara no ɛnni oni bie ɛdi obiara, na law enforcement agencies make sure sɛ ɔmo de mmara no yɛ adwuma with Irrespective fairness of your etia stature. ɔno law enforcement no koraa, wɔde no hyɛ mmara ase. Wahu, in recent times issue bi bepie ɔhene ni program so na obi ɛyɛ police a ne yere ataadeɛ o sɛ ntoma a obi afa ɛne mpaboa ka ho, ɛna ne furani ba bi akɔfa mpaboa no ahyɛ na akwadaa no de akɔnya asɛm a sɛsɛ sɛ sɛ otua sika no, ɛdeɛn na kyerɛ sɛ ne sika no wɔ nneɛma anim ampa? Nanso nam sɛ ataadeɛ no hyɛ no, ofii sɛ ɔno nso ɛyɛ ne tumi a ɔde bɛsisi obi a ɔbɛtumi asisi no. Nti yɛfrɛ biribi ataadeɛ hunahuna. Ataadeɛ hunahuna. Sɛ mehyɛ sogya ataadeɛ, mehyɛ immigration prison ataadeɛ, ataadeɛ, ɛde ne saa. Military ataadeɛ, ataadeɛ hunahuna. Na yɛanhwɛ ne yie a, Ɔwɔ montie man mu asɛm ha. a meka yi. Abufuo no a ɛpaale nnipa ne titi ababunu no abrabɔ mu, ɛbɛɛ kakra no, nipa bɛbɔ twi akɔgyina parliament. Parliamentarians no, wopie abɔnten anom de wahyɛ bin mu. Sɛ bi si. Yes, ebi esi pɛ, so they should be careful. Na one of the European countries, ABC. Wɔn mo France. France. France, France. France Wopie yɛ fo ana mmabunu. wɔn fa nyina bɔɔla mu kyɛw. Yɛ ɔmo pack wɔn nyinaa gu bɔɔla mu aa no, yɛde wohyɛ bɔɔla no mu a na wawa sɔre kɔ na nneɛma na egu bɔɔla no mu no. Na this week asɛ bi asi wɔ Ashanti Region. MP bi a nsuo tɔɔyɛ sɛ Atwoma Ngɔ bi agya ha a wɔkɔ akɔhwɛ ne manfoɔ na nsuo no Ɛyɛ afa Benito. wɔn. Benito na ɛyɛ Atwoma hɔ yi. Deɛ ɔtoa soɔ no, Ɛyɛ Atwoma Anwoma. Ɛneɛ mɛ ne Atwoma Dabi, kɔ Anwoma sɛ nkaeɛ hɔ. Ɛyi ana Ɛhɔ yɛ- deputy defence minister ana? Dabi, ɔno de wɔn onye abɔ minister. no tutuo a sɛ nyɛ police na ɛkɔɔyɛ a, Onyame nko a report nkɔ so ɔmo boro no. kɔkɔɔ no. Ashanti Region. Oh, sɛ ɛno deɛ, ntutubɔ no deɛ, ɛyɛ light weight. Ɛno ɔmo ama no atufoɔ bɔ. Oh, ampa o. Oh yes. You see, ɛno na ɛwɔ sɛ asɛm a na Dr Stephen Amo ɛka no, ɛnyɛ sɛ bi NPP ɔmo nyɛ hwee o. Deɛ ɔmo ayɛ no, ɔmo ntumi mmɔ ho dawuro, ɛna deɛ ɔmo nyɛɛyɛ no, me me yɛ opposition a, I will trumpet it to the core. That's right. I will make you so uncomfortable and I will pitch you against the people. Of course. NPP wɔ 2016 no, nsɛm a ɔmo ka kyerɛ Ghanafoɔ no, NDC nka half. No, correct. Nsɛm a NPP No, ɛka kyerɛ Ghanafoɔ fa NDC foɔ ho, The correct paa. NDC nka half o. No, correct. Sɛ yɛse yɛ wei nyinaa wɔ nsɛnniɛ ni a, NDC nka 30%. Not at all. Ɛnso so it is making NPP jittery. That's right. So where is your communication? Of course. Nsɛm a NDC 40 ɔma Ghana 40 yɛ, if NPP ni bi tie mi a, onim sɛ NDC foɔ nka half. Yes, a statement of fact. And, ah, Ɔmo nka half. Na Prince yi mesi adwuma wei atena ha yɛ akyɛ. Ɔmo nka half. When I speak, I don't speak out of vacuum. Yes, it's true. It's This true. seat is not a minor seat o. That's right. Almost every month there was demonstration. Ah. Check, when was the last time a Ghana hear demonstration? Yeah. So, Because ɛno so na economic hardship say ya. Stranger enough, Ghanaians are accommodating the economic And it hardship is now. the danger when Ghanaians keep quiet. Aye. It tells you they will vent their spleen on the ballot. Ɛyɛ nokwasɛm paa na wo. Sɛ Ghanafoɔ yɛ dede bebree a, Ɛyɛ sensi yɛn kasa. Sɛ Ghanafoɔ yɛ bebree dede a, ɛma wohunu. But when the people are quiet, It's serious. anytime a Ghana bɛyɛ din, Esi. wobɛka the latter part of 2016, Ghanaians stopped Talking. the demonstration, That's right. especially when the former president kaa sɛ ɔyɛ dwanfo no, obiara yɛ din. Saa. Obiara yɛ din and they punish them. Now Ghanafoɔ ayɛ din. Saa. Ɛyɛ two things: ɛda sɛ ɔma te sɛ hardship no ɛyɛ wiase nyinaa, anaasɛ nea ɛyɛ teɛ no sɛ, oh, mo ne yɛ bɔne anaa mo anam ntuo bi a mo ntuo na yɛbɛka a, mobɛka sɛ Russia, Ukraine, hwan hwan, COVID, eti yɛnkasa. 2024 bɛba. Yɛhwɛ deɛ ɛbɛsi. Yɛyɛ two things. Maame mu abaako 208 ɛsɛ si Ghanafoɔ yɛ dede, wobɛka 207 na dum sɔ kakra yɛ den. Dede. Ɛbae ɛdi dede ba ɔman anim, yɛkɔ 208 na Ghanafoɔ yɛ Obiara yɛ din. Even President Kufuor tete petrol soɔ. Ghanafoɔ yɛsi yɛ no. din. Ɛno kora still unconvinced. Ah. Unconvinced. Ɛmi yɛ take You see, decision. from now to 2024, NPP should start everything they want to do now because Ghana yɛwura election season deɛ, ɔbɛyɛ bia nso obiara ni Ɛsɛ fɛ bio. obiara ni bio. Ɛno korɛ. Eti when I hear them say ɔmo wɔ 16 or 18 months ah, I laugh. You don't have 18 months. You have June to December to prove to Ghanaians say you are worth your salt. Yɛwura January 1st, 2024, adeɛ bi a woyɛ biara, Ghana ni hu ni sɛ ɛyɛ campaign and an election. That's You right. could have done it before. They will vote against you. Paa. If they voted against J. Kufuor's administration, what makes you think they won't vote against you That's now? right. Deɛ Kufuor yɛ ebi na ma yɛ this Eh? time. Maame tie wa, papa. Yɛtwa toɔ koraa ka nwɔtwe no ho no, roads and public infrastructure. Time and quality standard of infrastructure, ɛno nso so yɛ ɛnyina so. Ɛberɛ pɔte a aban no pɛ sɛ ɔde yɛ saa mpɔntu nnwuma no a ɔreyɛ no, ɛna mpɔntu nnwuma no nso a ɔreyɛ no, sɛn na adeɛ no mu oduro fa a ɛbɛkyɛre ama yɛn si ebenya value for money. Saa nneɛma yi abɛyɛ nea ɛtɔ so 8 a aban biara sɛ ɔmanfoɔ pɛ sɛ wɔn susu na wɔn hwɛ sɛnea mmɔden mo si kyi a wɔn de gyina so. Seesei ɛkwan a NDC de tuu no ho a ɔno de kɔhyɛ green book gugu, the same roads no wode toto NPP deɛ ho a, complaints nko a na amanseɛ deɛ yɛn ka o. Oh. Meyiri fam hɔ. Papa agyae. Mennim bɔne koraa sɛbi party mmienu abɛdi akonnwa amanseɛfoɔ de ayɛ wɔn a wɔn mo kwan no ɛte saa. Bɛɛ 2 weeks ago na ɛyi emem ɛne Manso Nkran hɔ area hɔ no, ɛkwan no sɛe koraa ma wɔn mu a ɛkɔ ayie no wɔn ntumi amba, ɛna wɔn nso ɛkɔ nsɛ sɛ wɔn sasan ɔho. Ɛba saa, ɛhyɛ nipa n'ani bere so na akɔyɛ adeɛ. Ɔman yi nea yɛbisa firi yamanyɔfoɔ a ɔman no hyɛ wɔn nsa no ɛnɔɔso nkyerɛ so saa. Dabi, dabi. Ɛfiri sɛ ɛnte sɛ aburokyerɛ a aban sisi adan ɛna ɔmanfoɔ akɔgyegye afiri council sɛ yɛ han. Ɛnte sɛ aburokyerɛ a sɛbi nnwuma no aban wɔ nkreti adwuma. Ghana aban adwuma sɛnko na okretie enti ne deɛ kakra ne nsuo, ne deɛ kakra ne light, ne deɛ kakra ne akwan a ɛbɛma ɔmanfoɔ yɛ ho ahare yɛn na obiara mmɔden bɔ nti watumi ayɛ ne ɛsɛ so wɔyɛ. Ɛno nso so so abosea bɔ yi ne tax kakra a mogye nso a montumi mfa nyɛ na mo a saa nneɛma yi nipa wɔ ahokyerɛm ne kɔba sɛ baa election na mo spray sika a sɛbi nipa no wɔn agyimi, wɔn nyɛ nkwasiafoɔ saa. Ɛnu nti yɛsrɛ akyitiriw a wɔn mɛn yi hyɛ wɔn nsa sɛ wɔn yɛnhwɛ yie o, wɔn yɛnhwɛ yie. Mede me ho ka ho bi sɛ me nso meda dɔm ano. Ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ahwɛ yie. Me me mpɛ ne sɛ nsɔrɔma bɛbɔ me kyɛwboi yɛde ma hyɛ bii mu. Maame kɔ.